Ayefo yensa emma mu nyina akwa babim emre NYANSAPO kasa mfonyini so NYANSAPO na waje so se yesane ne madwemba munti madaroma ena yewo ho yenso yenti ena mo nso mo ho se mo anhwa yenso yenti menye emfa emma mo ewo ho no mo yasa baba betena sibim a enne yesa ba na ya baba besua de a enya asem ketwa sede mu niu no da bia no enne yie abrewa Pomah Okofo Pomah Asante ngoma na so ye newo a na ye sabesua de sonko fufuro kra a ebemana ye kama ne mbomoden na subscribe share na like na afi ni jawadwen kire efato emame yenko na yenkoma abrewa Pomah akwaba na afi yemisa no sede na pom esi etie abrewa yemo akwaba ba NYANSAPO kasa mfonyini so ya iburu na empom ti sei obo ade adaroma ndi nananom na mo mpaebo me da so metias yeda otwe di ampon ase abrewa se obo ade adaroma ne nananom eka de yaba besi enkomo twetwe a enne yeba na yaba betwi se uba Asante mantem hanom a ene Ghana titiriwa na emum ye wa Asante mantem ti ena ye gina ha yi wuntumi nka Asante mantem na wunyi Akom emfa emfirimu wonum ene nananom adaroma ena Asante abeye Asante na ene yie yekọ ye nana wiafe akenten otoso miensa ne doti yie no abra na mpanyimfo ekra no na wakọ akura no eniema bebre ena edadie ema yede ani krutuawisi ahwini mienu santam yi yenso yedi ehunye ehun se akomada afrancho konfokase odoma Aljazeera BBC nom ene CNN nom wo nyina etimi krukru ekrakra na wonum ba Asante mantem ade omani kiremu won na so meche kwaku bonsam na kwaku bonsam kofi okofi shrine wo bai na obeyi nkonwa ebeda ne ma di kakra ewo honom a ekowi akire no no ahokeka a wode kọ wo pemso animuo na onpemso nso ahokeka a wode sia no na afeyi wonne ni edi nkita ho echi ano no na yese enika yie eno ne neyie ye betwetwe nkomo na ye bisa se Akom ene Asante abakwasem mukura no se netie na abrewa aka kakra wonim ede ya che nansa na ye bekoso no mode madaroma moma yenhwe ani so ade na yenhwe Akom ene emunchiremu ni bi Samaga da uda kasa tiasi jom wonja honi ada ba wonji ha nya sapketwa na anya mo ma se bra wo si jom nu o tie mo ma konfo ketwa ni nyina pa ba bi fa ye se da wi a jero wo si fomo osuma wo bi afri wo wo si fomo didi na na mo ni yo asana na ekono makasa bosu bia won konfo na bosu bia wo se de esisa ane so posum no ane di twa ho
Abibirem NYANSAPO TV. I'm say Jumedi enu gusua ekoso yensa emre no yebeko ye nana eni ni di Jumedi no ho na ode enioma bi atuja amayen nana wani twene no kasa eni asase so kasa sabe wo hiri kwasra yesra asase na wuduna so no yesra ye baba kuma yesra soro ani yesra asase etieja wo hiri kwasra na twene no ka kira se sra asase na baabi a wutia no obi so dia no wasra baabi no wahurasi etie nwuri ewotumi mu Eti arafo yenkɔ na afedie yenkɔ ne nkɔse nkɔmɔtwetwe na nkasa ase abrewa yenim sɛ asante mantem a yentimi nka asante na yentwa akom engu ema no enye yie saa wadaroma akom ene asante man twa kan bɛn na hu nimdeɛ kakra bɛn na wa obetimi ne mahwefo yache akom de ya asante memu ha de na nanom de akom na kyekere ise wo hwe asɔre no mo ne ade na enu de firi baabi ene bae ne asante memu ha pa de na nanom tete ne kura no na wo mu no abosom no ye fere no ye nyame enti nyame no wo mu bubo nubna eno kura wo mu di nnua ne ade na waye wahye ne wokukuyum na ye wodua bi a ye fere na nyame dua paye nkure sei ebi ye nan bi miensa ti wotwa efie bi anim na bisi hotete ho paa no ya twa ya bo amra na ye di dua na sim na ye di kukuyo na si so na ya tai mu ti ade achi anopa obi a wo fi ho bia wunyame no kokoto no di bia sra wanim asasa ho akra no ba bi a wo bekoro na ye adwuma so ma nanano isi ni wo mu nnua ni ha ni ade ekeka bom ede ye saade no ansana nyami ebisu be fa kwan anwonwono netie mo ni ade ama wo mu no de no abeye akom etiafi baya ne kese etibi si nipa no so ma wo ka ebi a wo kokko mu asem kire ho the first no ana enyankopon wo na diifo no awunu se adiifo no no bible mu kura konfo baabi ebe mu awunu mass ma ye kan you konfo opie kan no ye oba bible enti no eno a na didi mu a ya Asante mayi mo die akompa ene na ejina ho pa e wo Asante mayi mu ne wo konfo tuda ne wo konfo brisi amwa sana konfo na chekuna onso ubi pie
na konfuo tuuda ene be hye nkom se asantefuo nhwe yi ne nipa kokoo bi fira chiri wo mu ba abekente so ye be chiri ye hene kora ade na kwa ye hunu ni su baabi ya se na nanu amfafi a asikadwa wo mu de beko ti asantefo ye na ye ho so pa konfuo tuuda kan asemi na asantefo anyintum yeso abomusiyo ti ye de ne to pam ni ye de ne to ya ija ne kwan a si moja ama na ye shiri ye de to akonfuo bi din se ebi de twononto ebi di adampa ansa na konfuo no chisoso e baai enti no akom de ade aye nananom e de hyase asantememu hanti ya hemfie ye wetimfuo fie asikadwa ye wo yi ade ekura ho kese pa ye akom na asori de e baai ya ye nyina eni ebuyo no sante hini a prempe woto udi kan a ye de ne call abrofo ndi ko so hie wono na wode African asori eba asante me enti na asantefo afa no se tutu nyame kese no se tutu nyame kese no de efire no sa echese ye wuye nyame wa ha ne nyame wo yi a wode ne baaye ne de oye nyame kese ni we se tutu nyame kese ene me nyame som so ebe kan ye ho ha afi asode ahodo na enu nti de ohene bi akwa Anglican ana me bo nokore enokwasam ahimfie ho wo ye de nya Anglican ni sanity nti asante me de na nanu de kekere ye de na ye abosom ne ekire ye bibia ma yen we be ko ha we be fa ha we be yisi na ekire no so no na abosom akoye te say atore di ifu ya ye kan na akomtrofo abeka ibi nu di akomtro na nanu so ne wo mu so ne mabone so ye hwe se mo adoso no na afi di esi kro no emoa yetime frem so obi a mekire ne bobre ye hunu se ye no kre se ampa de wo kan ewum na se mokone se wo beka no so ansa na wo beka no wasere wetim fo ntankese akan tankese enti de wo kan ni mu a ene esenye obi ne kumantwi sa na tie wutimi ka se me kan tam se me bitibito wo di hie yi wo hwe die obi aka so benya nkwa na wo boa na waka ntam no ebi so ano anya de hie na wo hye inti me dano na me ka ebra me ka batakari kese asem no me ka se na me papa no bosom a ewu kunsu dwobo na ne konfo saa bre ne efre na naduru papa ka kire se konfo no wo de na naduru ansana batakari kese wo moye ho amamere no wo hye hobi efi se na tete no na brewa ayama ono ankasa no ye hunu se saa bosom no wudi mu se ye bibi no ba ho bia ye enti bibi a ye beye santime mu no okobi enu nti na ma me nso so me papa nya bi tie ya won so aka kire me a enei me de te wonam so me ka bi kire enchirema ame ya kire batakari kese no ne sombo ewo asante akonya ho ana se asante memu no etimi kire mu no intino ebre eba se umu
pa akomfo a ye be ma wo mu atrase ye na nananom hwehwem ye yi mu pa enti wo mu nyina ye be fa ye koe enti sisena enkontompo no ya do so ses wo man no yetimi keka asem bi na ma abusua kora ntam asai ti obi a na kire ne bobre wo ho na nase ne di hie yi o hede mu ne hu hia no pa wo yade ti wo pedi obetimi asa na yade na dawro obi sori a na wakantam ne sa na yade obi si wo nye yie na wo nyina na mkwa ha kan wi a na akwa ha enti maame nana no kunsu dwumo no konfo no eduru no so a na ohuri ye no oteam na konfo nsi so wo mu ye enio ana nkofo na agi so yoi enio yoi tie me kuma dwonfunu tire o na de me kuma dwonfunu ti enipa me kom ye tira san na de me kuma dwonfunu ti me kuma dwonfunu ti dwumo okuye me kuma dwonfunu ti enipa me kom ye tira san na de me kuma dwonfunu ti no wo tiem penifo se wo ti akraye mu a ke se wo tiem no otwa no ho wo wiem tiem no otwa no ho wo wiem afi ye se mo nso ano wonu wadi no kore wo dwan ni ebu no kum no hede mu ti mu amakari nyina wo mu ani ye nyama aye de na kesi enyi etira didi wo mu ani ye di animu no de ye kogya mo kwan wo se mo se wo men enti nam so ema kunsu dwomo no yubi odi mu pa konfo a bosma na ni dini emu oduro na me nana no kura wakofa abosom no baaye no wo wuye nam no so abosom no baaye no wo wuye no ese akom no ba abrewa no wotimi bam na otimfo ama no mpaboa sika mpaboa ene Pomah na ne ntuma kente ba no wo fira na wo mu asesa adwuma ye to no kura ne asesa na waba komfo no so nti na wo mu adwuma yeto na adwuma yeto ma no Pomah akiri fie onyame ne ba enti na abrewa no de dwumo no Pomah akiri fie onyame ne ba na ututu tatai ese na Pomah na abem bi behunu bi kunsu kuro da dem bi hunu bi ese na bosom no na me na nti bibi a oba se wo di bayire no ne ade sa wotimi na ya be fa me na me koho na nana no e de me tu mu na me yesi abusuafo nsi na ni e den dodo nti obi e ntu no bedin ti me no kra no me papa no so obeson ne dai no de me tu no nti na ne bosom no so no sa me wo ho ne bibia no wo ya no ame abefa me na me koho nene na eja ene mafo ni sika eni birifo ba ya amansisi kunsu dwomo akafom na chese abrewa enunti na ayewura santimawura opemso won toto nananom akomfo ase na dwumadie bi obedie bia no ya na ye wo onum so twa kan wo mu no akomfo tete no de abosom ena na ye ni Asante mu ha de ye nyame a na nananom som no akomfo no de ye a wo kan eye nana kwa me chiitwie bere so ho no me hu se komfo bi na so wo kunsu efam ho baabi okwachire musuye bi eme ntokwasi so ye de ne ba ensumankwa ahene fi edne ko wotimfo anim wo yi ni wodane no mensumankwa ahene ema ye twa na kom itwa na kom no mu a wan kom bi se subanya a woda na die ne ene akom no na ensia wo beseye akom no okofa ensensem bebiri baaye nti asem no beduru wotimfo ho nti wotimfo dane ne mensumankwa ahene ema sumankwa ahene edi hu dwuma ma yetwa na kom mu a akom no enka ne bi mu na bosom no kura so obesesa akoto ogu so be yende ani abrewa na ni na chese de wo kan yi
na se ehu behia esan se akom di mu wa Asante mem ha na Asante mfani agro ehu behia se ene se owre kasamfonyi so ene kasafidie so ene miaya wodo abefo kwantempo wodo e faso na yeto nkra Facebook num Instagram num ni address social media na akomfo se dis ebinimo gi wonum ntena ha ebu nkrofo faso eji wonum nsem srade ene ebinum kura efa made fa mane ade na ehu behia se yede mmere bi beto ho ni yahwe ne yi efin na ewom no atogu se de yeye owre yi kire se ade ni nyina ne se nde enipa no aye wo ho no obi aye ne mfoso kura ese wo de kona na anim ema asotwi bi wo ho aye de ama no na afi weni apan che no amene sika no wajai ene sika ena adi hene a ama saa ne me nyina ekoso nti saa bere mu no minim yiye se emu na nana kwa me titwe ma kwan se obi a wo bekom bia e wo so de lances je adansidie krata enti sa wo ho asemba ne koduru akomfo asem ne nsumankwa anyi ne edi ya de wo kona na hokora nsumankwa anyi ne bedi ho asem enti wo hwe na ade a wo ye wadi abrasem a ne yetwa wo lances ni nkom bi ni yetwa wo lances me ya ade wo ho ene nyina se yetime de wo kwa a ne ehunu sa asem a wo ka wo bo a ye betwa wo lances ma wo nkom bi mu kura woni timi bi sanka ya tabi ankoto nwum se konfo a woni eduru one konfo se wa ko ya koduru sumankwa ye se konfo omodua wo ye konfo no wabene a woni obi kasa akobodua wa bodua de ane te se woni eduru a ye bo ne ka wo ho no ene na tabi so amena anka ho ano de kotwa adwom edinye konfo woni eduru wotu saa nyu kura nte ne konfu kura se fedi we se de ni o saa ne ma ya na omu mpepe ne ma bi saa wodi wu saa no enti eye mra eda ho pa se konfu bi ebu me na me bo modina na me di drin subankwa ahini fie ana me kona na anim ni wayi me subankwa ahini ni ehwehwem ne kwane a wo fa so wo yesisifo a ye twene na dinimu kura efira konfo no ye man kwai e man ngono wa Asante mantema no biem abrewa ye bewie na de na ade betwa to e de ama enei wo mo a wo mu ewra akom no mu wo mu dada sanse ye hu se eninti na ewetwa wuro na eba akomadwuma mu a wo ma gidimpa etwa sapa e de ato nti efutu be na ade be ma wo efutu a me de be ma ne se eno na meka se sika ne se ye de hene wo Asante memu he yesi sika ato no kore ne da ho a ye nka na nka ade a me de se me sre pa ne se me sre ye wira ene wo mampanyini nyina ye wira nana Asante hene ene wo mampanyin a won so wo hwe wo mai nyina so se akom no adros na aye na ada akom a anka konfo ti baabi na obi kura be ka cho se ade ato we de konfo asmesi we wa petrapo kan ne se konfo bi wa busum bi wa na e fere ne ma se obia nipa na ese e be kurum kan na nya asem ketwa konfo asmesi wa ha ti ade ato we de e se wo kɔ hɔ a ebeyi se kan ne ye tekwaku firi konfo nom ene ntobroso konfo nom na konfo akese a wo mu agigidini e wa Asante memu ha tachiman bo famfiri anum ne ade nyina wo ho enso na die akomu se sadwe se ya anwea na esagu ho na obi ya sesa bio wo kohwe television so a akonfui ye ne aye ma loto number ye ne aye se ye ne chese wo huru de wo nka ye ne aye kan soma kese ye ne aye ye de sibidi bo huru se de ben imu odin pa nanka wo be se nananom nana
ene wo mampanyin se kuwo mu me ayi de meji nkuma brebre se me kuta kwoto ne aserewa wo ye nim adawroma ye muwa sane be ya asanteman ahoto bebemu amna ye te sade kane nananom kyekere no na meka se konfo ano kye sade osi ye santeman no no ode share saa ma henensa se sade maye mem ye ne saa na nananom nhwem pa na de papa no ye mfansi ho na de enye papa no so ye mbontum na se de adoso na sisi de adoso abrewa ebewie no oka asembi ose okuta koto ne asrewa ede sre nananom ade na koto ne asrewa na okura no nkura osono ene kraman aboa koto oye berebre owiawia kakra asrewa so ye tie sa asrewa bona ebe ne ha no ay sere ona bisia sere enti koto ne asrewa no wo mu ye ahobrase emwa enyankopon abodi mu no koto ne asrewa ye ahobrase mu se ne tintini ntia wo mu anse ahobrase mu na ade koma mpanyini ene santehene nim ti na wukura akoto bi kura akoto ne aserewa e wo nanano nim ma nka we yi adodo na nim sa so ka ye ubi se mi ma kirem mpanyin se ate ebusa ani agoro no ate ebisa ani agoro no ote se oka akoto ne aserewa na mbisa se ade na anye so no ene kraman yi wa kirem amohu ahobrase kasemu emoa no wonum su no omo ba bi omo da na de enu nti ena ya ne mpanyimfo ebu saa ebe no ewe na ene na ha ena yede akom animu adesua no nso no yede ba besie ma remfi se aha eye nyansapo kasa mfonyini nyansapo oje miso se yesane na madwemba bomode subscribe share na like se de ye papa opanyini kofi nti waye ede amaye ne yahwefo nkae dodo na mo aka ni nyina no opanyini yeda asepa ene watenetene ene wonkyerɛkyerɛ a wodkuso a wode ma yechiawo ewo baabi a wo bia wo ne ahwefo nyina midi ene abusua pani owusu aduo me ne abrewa Pomah Okofo Pomah Asante ngoma ena edi dwumadi yemamomo ene hwe adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntakra na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa madawro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the problem ne honhon hia na America sa sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi ndro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya